Sɛdeɛ kano nie AC Ohene and Jagri Boaz oma ye krado esi matien Sɛdeɛ kano nie Doctor yewura mama yamahye kakra o okay ose brebo no dwuma edie ya ahenu 500 na ne nyuma ne na beka makoma adwen ne nsa ne nanum ne ade me yamahye me ba ho na sem no aduonum kura akedos ntina wotwi nyina mu no ye be break it down kakra brebo yeso ye nhyada emma no English university attention ye nhyada kan ho asem nkyerɛkyerɛ ne ho on enso ehu pa wa hu abo na ntwie yesi sɛnea ohim ne dua no bɛka so ɔmpɛ na emu wo de ma ne dua no bribi ntwa mfiri hɔ na ne ho akyere no pa ɛsɛ sɛ ɔde pra ne ho pa bia mbrɛ boya na ho hia yɛn ya dwen ne nkɔ hɔ minni ho nim de ahin bia efiri nnakoi mesua brɛbo no ho ade kakra da biara metio ɔne doctor meda se sɛdeɛ kano nie Jagri akra ya share biom sɛdeɛ kano nie yegusu wa Ghana mountain obenim bosome yegusu gina mu dendende na masem bi sɛ dikan enam sɛ minis kanti mɛbɔ anan na makɔ Accra Central onko anaza oni obi na bɛbɔ anan onko na mɛbɔ anan akɔ na bi oba ko fo ntimi mmɔ anan sɛ wote sɛ ebia da uboni bi kura kan sɛ ɔsoafo no abɔ anan ɛkɔ India ɛkɔ dinko ma anan ate sɛ enye papa o oba ko fo tu anamon take steps efri nipa mienu ko mo bɔ anamon esan sɛ me manamo amitu no wo na onamoto ɛka bom ye bɔ anamon oba ko fo ɛmmɔ anamon utu anamon sɛ ne why wadwen sɛ utu anamon akɔ baabi a ɛyɛ anamontu na oye ne mo ommo anamon agye dodoɔ mejiri sɛ asɛm we amanfo bɛfa pa enkanka dewbofo sɛdeɛ kanu ni na obi so bisa bibi so sɛ nsɛmfo a yɛ boaboa no sɛdeɛ toda sɛ dewboni ka bibi sɛ nsɛmfo ye boaboa bibi de abemoni ade na je sɛ dewbo mu ana odaso we nsɛmfo a ye words words to say come, go, receive, dear, banchi, brother, ko, bra, and a yenzimfua. It is a oba bodura, and yenzimfua na debo. Maybe, and your words na deba, sentences, full thoughts na deba. It in some ayabuabuan on the bremo prem to bring ye. Nemunyensimfua ayabuabuan. And yensimfua na waya omaba ombeka. Omaba tutu nsemfua no egu yen so aka yen tia hye kra ensemu full thoughts full sentences and on the brain yen nsemfua and say the oboni beti say abna ka say nsemfua de brana wati ni braka yen hwe na siesie yen kan sa yes sa ne kan na kaneso afo a obitimi kan bi say kaneso afo a na ohwe kwadwumaso won say kanen no kire say ade abatwam former na ohwe eno so eka former no ho asemara osafo na ohwe kwadwuma so okay kanen no nia na ohwe kwadwuma so tie nka ne mienu mu o ka bomu a na ase ne hukumu no hukumu na san shi na ka ho no osafo na ohwe kwadwuma so na je se ohwe akufu Adom na ye hwan no sofo na ohwe kwadwuma so yemfa no nyam fato ho na ni na se mampani akufu Adom na hwan no yo so afọ no hwe hwan no yo Dr. Brian Champon bae and before Brian Champon na eti oso afọ na ohwe kuadwuma so wa akufu Adom ase Dr. Brian Champon na ohwe eje on hwe biu na ohwe eje on hwe biu kane so afọ kane kuadwuma so afọ Brian Champon na monye kane so afọ na ohwe nti se na ohwe de besemu a na eje on hwe biu eje on hwe biu nti kane so afọ a ohwe kane kuadwuma so afọ ana oso afọ na kane na ohwe kuadwuma so minister that was in charge of nti nkase kane so afọ na ohwe kane no ebape eni kwan se enye ne bio okay nti bia kane kuadwuma so afọ kane kuadwuma so afọ okay that's papa
yɛte yɛda ase na we so ɔsoafo no de atudwa ɛrekyerɛ mu sɛ ɛdeɛ na ɔde tudwa mebisa o mpɛsɛ meboa nti ɛdeɛ na ɔde tudwa soafo de atudwa sɛ ɔman sikasɛm ɛbɛtotɔ yi ananso ɔmode nneɛma bɛgu akwan ma sikasɛm akɔyie waka no awie no na ɔbayɛ ne nti afei ɔkyerɛ mu sɛ na mmom ɔnyɛ sɛ kane soafoɔ de atodwa akyerɛ mu sɛ ɔhyɛ aseɛ ɛtɔ da bi a yɛn da wobɔfoɔ no ɔhyɛ aseɛ ɔsɛ ɔsoafoɔ de atodwa akyerɛ mu sɛ deɛ na ɔde todwa yɛnteyɛ ɔsɛ ɔkyerɛ mu sɛ ma yɛhu ne ɔde todwa no na sɛ ɛhia sɛ wobayɛ ni wotire mu ana afei ɔkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ yɛka no nie sɛdeɛ yɛka no ni na koraa sɛ na ɛbɛkɔ no yɛtiefoɔ ɔmoboa yɛ ana yɛ resource persons Mr. Benin Pepra ɔboa yɛn paa ɛna ma charity nyame hyɛ ɔmo nyinaa kuya kyan oyi akwan newsroom baafo redua mo bono so ɛboa yɛn paa yɛtiefoɔ a mo tie yɛn da bia wɔ sɛdeɛ ka ne nie so yɛda mo ase papa yɛwura bi to yɛn kra wani apaso a nyame adoma ukuada ɔde free central region anaasɛ western region ukuada yɛbaa yɛbɛbɔ ne din ayi na yɛ ɛsiane sɛ ɔfata ayi nso sɛdeɛ yɛka ne nie na efiada yɛasan ahwɛ abusua ne ntɔn sɛdeɛ na wɔtwe twa mu yɛyɛ no yɛn asonafoɔ no yɛti kɔ te sɛ obi anim